One the training akwara no. Meba ne ma me ne papa da. Ya na omo mu hu ana. Da bi nya de hu o. Eye time a wo ba no beba be dane time a wo gya no. Na wo wada na ba na mabonten a e de be na osua. Me na me sure say me save the Ewiase ne mehu no. Na last na wo kase. O direction ye child right now can o. Me ba nya no pese me sure say nkwada no. Se the system na ye no. Apia nyame ye wadom na otumi control ba no. O kase wonna na akura na da. Akura ni nim ohupo no a. Nyeso oni ma de kro but oni feeling bia te menhwe. Sa niema na ese otimi training oba. But me se ma ne hwe po no but o ma akura ni good training a obehu so obi ni obi da. But na dream no. Hu sa ade we dem papa se enye benyini a edon a na de no ho beba. But in the internet so o do pa se a yentra apia de ye kan nyina no enye po no nku a ko TV so da hwa advert a hodo ekoso ensa wie ne niema ewe ma ne yakono ena make up no ho asem na de ka asem ene enkora nkete 16 years 14 years omu nyina ye school for enkora we nsa no omba wie no eno so kan obi na ma sex no mo ko do no uti ase because aduro enti your system nyina be ma okwan do saade no ena ye easy access so na ka kwala ketwa ya ono oni mema be 5 da no ade hu yi afedu abi na ya no wosu na be mo ba ko no ai be yode si be di woku na wo kura nya nsa no mo be ka zenwe apia mesi nkwara na aba no emfa ho bi ho no nsa ho mo de omonom eniema nkwara na ye ne sesei wo system no mu no apia enye phone a mimi hu se enye phone akwasi yesua no ye ko school man kwara ya se o mo ko school ko no wi ni niema ntie phone so no mo ka no so bi no wi na yesua no nanka TV betima sey na bi ni ho me ba o nya botre ho kwa no na ka betima sey tie ye penso no kwara na ne ye nyema ne nye me kansa me say ye penso no nanka TV no kwara daduam nanka betima sey apia na me na ehwe TV ye drew baby na eso so no ye TV manager eti ba bi odu no say you can manage o mo hwe ye hwe TV na obi ese o be fi obi ano si be mo na ma etse de me ya de bi wo ma say atete untia because me hu ni say aka chem say eye nkora bone say ni say wo hwe me hu but nei no ye school mu nyina cases ho an nyina aye abaye subject aye treat o school enti eye de ne ma ne ba sa she said any bie na ba say the bible enti wani bia na say wo yes ha enti bible na aka say any bie beba enti bible aka say bible asem kwara mu ade waka say ni bie na ba wanka say ni bie ni ba jana ani bie no aba no MSL say no ka say amane be kwa na say nko be totu ko bible aka asisi ni nyina ekoso asase wo so ni nyina bato yehu eniema bible ka na chese enchese debrede wiase nyina be sori da ko ni nyina ya kenwo bom ni yeko no but what you say saniema niema we besi mbehu bibi sei enkwara so be enti anu ntina wo say wo ya nifire se na me tell no enti no ana se ba bi wiase na koduru bonsam no take over awie don't allow wa father de awie don't allow bonsam so individual matters so one kasa na abetuma control but say wiase na ekoro bibie ni wa say betimi dia change internet afekra na ebe west me dase anka na wo phone kra ene wutu dem na wutwe sika de uye adwuma jiska eno a good side me pese me kire ono no etibiro no ewiase na ekoda nim wiase bie obitimi etede dem no one bank for dele no send this cover no ye adwuma na etua ne ka e wo banking mobile banking so etiwiase na e bibie ho enkwara na abado staff na apia enye easy o mame fa konya we so nchia wo chiefu nyina na ene wiase asesa na me nchia we nyina aba yempani asa first yemfie mu awodo e mu no na ye wo eswanom ye we ma me mpanifo nya no mu ya tifie ana abonte panyin kwa na osuro no eno mu nyina wu eko udu bi fie a bi hedim say hey sada na ba na ti ha wo ya ti o betia wo no hey sada we na ofa we na ti mu eti ne no enem enkwada ne kofi o mu nyina no pani bi nu ho otia wo mo pani bi nu ho osuro wo mo pani bi nu ho a pani hu hu bi so mu eto ha eti no hwe
sa enkwada 14 years 30 years ya mo yem na nyamra sem ya ya ka ho asem yi no ono na be tete no ne wo fa ben na de ehu tu ni mu ye fie de wi ana empanimfo one yom tete enti no onwale ana enwale wo na kowo okowo nchen okotwe mpra kowo nipa sumasi anya sa wan anya sa obra wi anya sa wo fa wi anya sa enti no sa de tete yen sa generation ni free ho no ye ne enkwada we ba yen no me ko efia du se nipa sumasi na we say o mo se hwe because ye time no ne ompanimfo a wo mo tene etene yen ene sa mpanimfo ne ye dey eni hobio hwe se ye soro mo kase bi kire yen udwale a yentodwom eno ni madekro o na make say myth bi a no mo ka kire yen eno nya myth na apomuden ekwan so na obetimi asi bibia no sa na enema yede yesamna na odin mu enti se woto nwom na huru no ko mu a na se unya sa yade no wo minimu a clinic bia ni ho sa time no etine yenye ya ka kire yen tine yenye eno edwa adwo a entotobo ebebo saman na nkokoto hano ni eni akokobuo akokoto abrobe we ase akokoto abe we ase otuto abo akobokosua no nti ase otobo sama baba fie ozusuru saman entine ofa ben na ben na beka sa kire ye meya wo mu eni enu o se ka se wo tafrita so obenya kombo o te da wo tafrita so ta di twa bomu tafrita efie ho no nyina ye kompa yesu taba akope kora se pro ye wo di tasio be yetas me kai emre bina me so no para me ko ye program akra Atika TV na me ba ko junior oda akonyam no kura remote na wo change di o pere me say hey utri yo ye peso samre ka unam monkumu afomu acha hasuo me ko no ka kire eye ne mama say mama ede ene afuom ena ne mama ka kire say farm no say hey ma enti kwaku akọ farm pen when you say what you krum na nyini ho a na ne mama enum di komo abrabom komo ni wan na o ma me ka say kwaku mi hu no sa no otie na han edani etim say peace okra bia na use fi ase eda kutu bi na o da say peace dan ni mu o say hey mama enti na kwaku sate no ni ka sate kwaku ti no ni dan wo say hwe omno me hu sa no ma na ye dai ebi oma me hu panifo a echeche om say yewei fa ha yewei a yechi ti omo no omo tu agum na ye say no internet na say media na echere wo mu wiase de ekosocialization first so de ayo nana na echere wiase na me nana kan brofo bi sa ma menyina na me kan bi or see plain word not a cheat as a Chinese say kasakesi means ro hinanim I said say plain word not a cheat na yes na say o say kasakesi means ro hinanim o say na yes you kan bi o na say no o jagwe branya eti bi ka bi say na ye nananom eti we bibi unko meka na ba meka kire eno kwa tumi dantem o kati o ba dantem e say na ba na obi di ko hunu obi o de hwe ye mpatam atie ye fie atimu na ba na kro se dem o ye na mu se ya boni baye astigmatizing no masisi ono kwa oni se wo wutie mie oba na ni a ante na ya ka me de wafo anom de kwafuom na fo ni benom o mo kire abakwasem na no mo de tete ye adomakwasem ye wei menye wei ya ye de ka ya bra ho a ye ti tu no mo abesi ne ane ya mafra na ya wo mo abade e de ya mo pa se obu ni perimu etu mo fo yen ne nye papa na etu efu me mano chekwe da me me du fe no ma da
ɔmɛsɔre sɛ ɔmo kɔ sukuu anɔpa na me nso me yɛ dɛ yi me nsɔle yɛ na ɔmɛ nso ɔba dwom sika eti ka efi ati mu no kɛ na ɛna nka bɛyɛ dɛ yi ɛbɛkyerɛkyerɛ ɔmo sɛ esi anase ɛnɛ nanafo no yɛ dɛ wɔ hɛn nanafo no mo hu mi yɛ dɛ pɛn ɛnɛ koraa no yɛ ne nkɔm so yɛ wale mu nkɔm soso a ɔmo nkɔm nim abakoma sɛm eti adoma nkɔm sɛm eti ɛyɛ yɛ nananom ɛna nka kyerɛ yɛ maame no na ɔmo so kabi yɛ dɛ kyerɛ yɛn na bia yɛ papa no mpo yɛ nananom mpo akɔso yɛ dɛ kyerɛ yɛn ɛnɛ ɔmo nyinaa to piti ɔmo nyinaa ni hɔ enti bɛkae sɛ na mi wura mi fie a efie bi a ana ɛdan bi a na nka yɛ nkom no okom kura awɔrɔ mpaboa no mpa bi kura na ofi te dan nie yɛn kɔ hɔ ɛso ɛdɛ yɛdi mu akira mi sɛ ɛy ɛdɛ akɔm kɔ paa o aha na ayɛ sɛ yie saa na teɛ enti yɛka nyinaa no ɛyɛ generation biara ne deɛ ɛdɛ ɛba na internet yɛ ba yɛ deɛ ɛyɛ nifa so die mu a ana ne pɛpɛ mu a nanso yɛ deɛ ɛbi su no ama no akɔyɛ ɛyɛ a cash to us enti no me deɛ ubusa mi a asɛm mɛka ne sɛ ɛso obiara ne efie a ofiri mu o na obi wɔ hɔnom a na efie ofiri mu no we deɛ lady bi a na wɔne ayi ne me wife odi nkɔmmɔ ɔka wɔ sɛ Mr. Dwa mo de munya mama bi hwɛ mo de mu kɔ school ni ade nso de efie a no munya 10 years ya no na wa ɔyɛ dɛ ɔbɔ bra nti saafo no bi na ɛden ya efi papa so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ no ho a yɛ kyerɛkyerɛ ɛyɛ nkwadaa no so ɛkwapɔ mfa so ewiase yɛ dɛ ɛnsɛ saa eti wo tie mi no ukwan a ɔbɛfa so a ɔbɛde te ma ɔbɛte obusua na yɛ ɛyisira ama wa okay aja fre ɛdɛ gɔgɔ pichi yɛwɔ kasabobuo bi wɔ hɔ nom kontofi kɔ yɛ mprensa yɛbɔ ne mprensa ebi firi wɔ no ebi firi ekromofo ne bi so yɛ sign internet ɛbaayɛ no ɛyɛ bekum bɛboa ana ebi wɔ no so a ɛyɛ fa adeɛ kwa ɛyɛ yɛn deɛ ɔhun sɛ mo ka nananom ɛne ɛyi nyinaa no sɛ ne maburu no si yɛ ɛnɛ kyesanyɛ aba mu n'asefoɔ no mɛmfa wei ne nyinaa ba mu sɛ ɛnɛ nyɛma pii ɛsesa bɛte ɛsesa kɔ na so hwɛ nyɛma bi ɛwɔ no wɔs internet woyɛ dɛn wotumi nyi free system de sei ebi kɔ internet o opɛ sɛ o search adeɛ bi a wobɛkɔ internet wɔ no ɔbɛkɔ akɔ research sɛ research wɔ no ɔno obinya no mɛma yɛn ho gye fo a ebi ɔmo kɔ school a ɛsɛ assignment ɛde ma no kɔ ne kɔ hwɛ internet o na ɔbɛgye fo no akɔ akɔ nti woyɛ dɛn a ɔmo wɔ so ebi wɔ no so internet wɔ ɔde sua adeɛ ebi ɛde hwɛ ɛde tɔ adeɛ ebi so ɛde hwɛ nyɛma pii wɔ so ana toys yi ebi ɛhwɛ wɔ toys so ɛwɔ so wɔn ho sɛ deɛ na mo ka nyinaa na yo na adeɛ bi wɔ no mu a saa nyɛma pii na sesa mekae sɛ ɛnka no ne sɛ na ka bɛhu ɔbaa paa gyapadeɛ paa ɛbɛkyɛ paa sɛ no hu ɔbaa ho yɛ sɛ yɛpɛ so no wobɛhu ɔbaa ho nyinaa wobɛbrɛ wo maame dware nsuo na ɛhye wɔsɛ kɔsɛ nsuo nwe fa bra me fa mu odu anu atene sa tenten na hwe nkyɛn wodi so ne ma no abuda we no hwe kakra dabi yɛ na hwe nkyɛn oh abada wo hwe bi da abada wo hwe bi da dabi uje se o me aha we se mami ka ende wo na onye na onye na wo sa tenten o eti numero no abuda we no nya kakra hwe eno wo nya bi hwe no unya bi mu hwe won ka so nua ketu odwara abote na o ma me de na unya bi hwe wo de abia ko ya di no odi edu buda we na hwe sabra no na timi nya bi hwe ene o de na ya kwa bone ye time ne de me no mo de nkwala jam ne da bontin nti akwala wote ayi no ne da bontin ma mi bi si ano ebu ma tokro mu no wo zo abegya no obu nipa no no to so na fusu no obu nipa enti onya kwese no to ko jole wi a no obu nipa se ni yakọ ne hu kegetia ne to so na fufu guy ne to pon na ne sabra no ne etimanya bi ahwe na no na ema na so na sa onya kọ na kọfam ba ko se fu o de e bonu de fam se fu mi esu mu se tum guy na e yo de se su mu se kum ali ka na ma fodi yeah
na tell we hunu we team e say o ne o ba ye bia betian yo na be na me ba ma kwakọ ABC me she to kro ye shim kra hu akra no kra hunu we na say what tete o ba no oh yes me treba me say what tete no nti school no mu ma kwai ma ne nyesa e na wo so na wo ye say ni me twam ho omu jona omu ko school no mu topi no mu di omu ho atem na ba ko ti bongro na ba ko su fre krokito maba do ti bongro no ma no so ya hwe na fun se TV ya wonim se fridge wa fu se afi frukito na no ya hwe na no ni ti se asorbo ya body tire to from afa ko se Jesu wonu wa de kro wa kan ti ne ya asorbo ya to the tire ja wani ni da se we fridge ni TV ne woni dem wo o press ni no wa kire asorbo ya to the tire every to aba form obia wona yi a eyen na ene je abetomu nenu je agency mo etai masa obi obeka cho se efe bia oboa de beka cho se efe bia oboa ma me nyina na me musa se enti abatete wo so enei o abatete wo wo mo tete nkoda yes na de akwen ene se na ma me che wade o wo fie na wo mu no wo beka tete beta akra be ko school no obako sia kobu wo school wo ade a won kire no school fie no obako sia no school dia ba etuko school one ma enkro bi afini fie ni han eba baby a wo kire bi na nsuo ni ho baby anu so tie no obi a edua bi da bridge ni so ana wa cross wo de eba akola no wonim ohunu sa bi da mame ka bi chew ohene na otumfo ne ba kom ko ba bi dwaben ne ba so ohun se no ko fum da ko nya village wo no ko village wo no sa village na fu ho eni abo ajanan hwitim hwitim no o se be again ohunu bi da ya so sa tam no abu no makwa e di konkosi ya ajanan konkosi ne di enesi konkoni mienu so ne ajanan go sabe ne kwa wanka sana ya kwa bone pa e mi cha da bi o me kire sa tam no na ajanan no ya twetwe ya free Ewiase escafo de na wodan na chi ni atwe se first no amofo ko di Nsem e wo kontokwa na pefo be che o mu a otimi ko o yi ajanan no hwegu no brown pefo no ho ma kokko no ogano ko enne se ajanan no unhuru bi na no me na me ko yam ko hu se ajanan na ayi ohun yaye nipa nan so no yi nipa nan so say yes ewi ko ane dia ba wo mu no fofofo no bi ko be ko se bi do ho mini se bi ho tuma se peti ya o eno de flash eti dia ba e ma na dia ba no wo mu e de timi kwa na ye ma satam ye brand so no aboti a ho no se na toilet ni bi ho wo ko se fita mo no ma na toilet se na bu ho no ene ni nyina bi ni sa ya bubu sa yi no ene sa ni ko ma bru na ba no o mu huru bi gise mesramiko ebia na krokitom o sa hwi timi na edua esa so se fe na tonkon eti sa hwi no krokito benye bu ho ba krokise mo huru bo eti akwala no umu ni makusia school no di anu wona class no kwako hu no o be school wonu ma we be ka de so be ka de afesa ne te dia ye ntra hwe eti na akwala na wuti ni fie no ehu ade o mu ni se epani se onyame boawo no mu akola na so mere no chiti waso ni batiti ne mu ko wo fitia na wo se ne Ewiase a kola bon ti se fitie okura ne botu menye yi wo ye de bepie na ko be no ti asafo no wo sa kuro se ya na si for Thomas abja kwanta anya kwanta side wo domina side wo samfi ono no kosku oba ha se ya na yedi ni kosku zai school ye bo no ma me bori di kamon obona akocha ma bibi ono ma no ha no ha ko gina headmaster nanim Elias Odwan pa oni abi ogina headmaster so say was Elias Odwan pa sa ne kini mo di fi horo awo dokito mo ave headmaster say mami fa ba ko hadi na wo so Nsem fun nyina chine frozen o me de say na me efem gobe gobe o kwa kuna frozen na frozen edi na kutam
na ni nickname me edi na one oh o ma bi ya gobe nickname sa abranche na me kana sem o me nka nickname o me that me tell school get from Lion Chemicals Chemicals is from Parato boy sa kwa na ono ka se Elias Odwan no di kuro no wo mu no otima onu nkofo ko enwuro ma bo fra bo kana kwati wo ko du so kwati bo fa no twa ase hwi na be hwom se obafi I was saying for Jamasi yawie ene na ba no akwala ne de kafie de woni ne beka susem kamon okoba no me ko school obekọ abontin onu mo ko di agro but tete no school ni na ese kwala na oh me fi ba so no musu afiri but oba ne ba me say de ma me yeyi me firi beti akọ am ko wie school wasa no me ho girl be o school e fe no mesi da pa and I'm sure love letter na me every Saturday bia be search me dem me offer eti me wi afima fancy ti Saturday me offer ko search me dem no hu letter no and offer letter no ma be pa dis me hu me nka and e hye me ho a week later na offer friend no say chale wona na se mranti be se me no ko ne mo ye kwa ya found de bibiri kakra e be che se ne ye pam me letter keke na hu na me for ba fie me o adan a wo se ne ma no e ma do so chen me ma etimi no ahwe a me hyase abodama fifie mahunu ma pene de me ofa ba me ne de yeye etie ne ontimi ne me ntena biem ye ko kan osim ntimi ne ntena oh e ma me sa kodi mi na nchen ma control love letter but ene ho na check sa ne ma na bi o obi an check akwa no woni dem wato o de yeso computer si wa ama ne dem fosu ade e bi onuma hwe kwala bi onu kana okuta phone na bi okwa mbi nim akwala be fu ekuta yin akwala bi onuma onim phone wa okuta wa okra onim onyama me ba bitimi je phone no otimi ebi ana me kra me nim ho hwe me na me ba keto aka che okorisi aka che bi se mbapa ne password esi so no me ba wi awo I was here the German Sweaty the German Sweaty what 20 papa dia wi no nim say ya ba beto wi ase no anything okay o ti ase okay yes your baby I want the boyfriend etie on fa na chida e no beti bibi sa ma say enti so